Anyway, me chia obaso anaja. Abo modia no I share link na my na kama. Yes. Chia. Oh my goodness. Obaso ano mahu se wabaso. Obaso ano mahu se wo so na ye fe. Oh my goodness. Obaso amamu so was why. Obala ne so ano mahu se wo so adaroma. Obaso ano mahu se wo so. Wa share link na mami why. Network ni hardware. Me fa feed no ha na matimi I read the comment. Chiamo anwummerɛ woba so a na wahyɛ ama me na ayɛ kama. My network yi ha me. Okay. Vida James Amuzu. Kale bi chiamo nyina anwummerɛ. James Amuzu. Sofu Jima. Mechiamo. Jennifer Apia Sant. Biaboko. Yafori. Mechiamo. Anyway, mechiamo madaroma. Mr. Victor, salute you, sir. I believe you are doing fervently well. Mechiamo agomenya for mechiamo. Kwajaman, I'm very sorry. I'm sorry. Intimacia. See idea. Me baby intimacia. Okay, me that's it. Jennifer Pia Santi, Biaboko. Nyamiadum. Kakra.
Sofo Penyini Reverend Adakwa. Yamini Power Daro Mamichiao. Eva Edubuain. Obala Aniswa, no answer what Chiame, Namsuma Chiawe, no one on Asa. Bibie ni wo. On share link na no a share. Abuchirifo na wala ne so look for no mu data asa. Enkranfo na aka be 200 megabyte binti esa. Eno ano no. Kumasifo data san, kumasifo data san say 10 city no omo yo. 10 city data no omo yo, eno ano omo ye. Itamo omo data san. It helps. At least we shall separate the men from the boys. Where are the men online? Kindly let me know. I hope the boys are asleep. Chiamu nyina. Chia will be Fia da kwa me ba cho me hu yo so hu ye. Gloria Quay me ba cho me so me hu yo hu ye. Okay, Stella bibi aboko de. Ana wan bi. Akusia sewa bibi aboko. Na dia ma bro, and my bressa, me hu nam nyina am ya. Frankadu chiamu nyina ya me nkamo. Oma Ewurade ma de mu ye bia nyi nhyira Stobite. Akra be ene na me de glass cup no akwankyere no etudwa. Enu nti hwe na wan hye na nipa bibra megula ne so. Se nipa bibri begula ne so a men hye me mfa akwankyere ne mamo. Me pe nipa be 70 80 90 na me de akwankyere na tudwa. Glass cup no. Manya hye. Eka me mama akwankyere ame mama akwankyere ba manya anye me chia bu nyina yimre. I had wanted to give you people direction with regards to these virgin glass cup that I actually instructed you people to go get it. Initially, I wanted to give it to you people, but for the look of things, people are coming online to come and then watch it. So I have suspended it, if you really understand what I'm saying.
Okay, back to business. If you have Lydia Odru, I believe you're doing fervently well. Now, oh my goodness. I left. J. George, Michiabu in ring. And ran Crofobis na me huru or nam so. Oh, me hurumo. Me hurumo na a dream maybe ayana ayame yak na ayana yame time say. I say enipa ni bi keka omani manya me so mpa so muni mu ahoden. Nti one way or the other, if you were offended, sorry about that. I'm sure what do you. I'm sure what do you. Yes, question I'll bet me the abana ya twaso. Why what aroma? Question I'll bet me the aba. Question. Question. Okay. Mr. Victor says, Senior, please, the Yahweh's mantra. Can you please gift us one of them? Bakuya 108. 108. Bakuya 1080. Bakuya 963. Yeah, something like that. But I just say me the actual instructions and how to go about it. I know a worse, a worse. Ube recite it. Ube recite it. Bakuya 108. The listing 108. A energy. Ati say energy. Bakuya 108. I don't say. A din bi to say Elohim. A din bi to say Adonai. A din bi to say Eroi. A din bi to say Yahuwah. A din bi to say El Shaddai. Yemfaya no nkane keke. Because we are obinya case. And until you specific code did so. And until your friend mantra. Mantra ne a repetition of a certain special words, a selected ones. Words via ubeka na abie code the amount no atimi anya access. And until sanity wadaroma. Until no just say bi wo ha ye the man. And obi wa obom pa ye anyhow. But you and some bi wo when we teach you you can pray effectively. Anxiety. Say me teach you say bompire. Say me OPATAFUOR me teach you say bompire. Metimi amwa bompire ma. You enter a certain portals
that has been locked spiritually and not permitted for humans to access. Yeah, your dimensions beneath and who near maybe or so me chiro said you also bomb fire. Mr. Victor Jaina, your near maybe or hang up to me deny that. Oh, you are soft will be or any young couple diff will be or you are near maybe or the dawa money Yankupon Temuntino, Yankupon Timin denial, and you may be that. But any bibia na meeting me at me can say, maybe ma a quancheni the also my begula so. Patro mo amosu na monko monko na say 1K na near boy and can say, ye be ma quanchri bia, many farm ada a quancheno, in the palm markets and so I done a metre, a glass a quancheno. Me chire ya so no ma delete video no sala mtie I say video bi am akwanchire video bi am ya no ma delete no ya no ma delete no sala mtie me delete no eno kra me ba de bi anadwo bi abe ahomachi 2 Ghana ahomachi 2 ana anadwo be 1 ana anadwo 12 no ma ba life na me akwanchire na tuja because akwanchire we no sa glass akwanchire we no special kwanchira me opatafuo me di beye bibi di amao amwo hu se nyame tumi wo ho ampa se ye ka se nyame tumi wo ha nyame tumi any barrier any distance sa na me opatafuo me tie share enti mu bi on man se bi wo we can tell you people instead I'm saying yeah, that's Opatafuo, one of the biggest. The biggest. Michiamo. Yes, if you have any questions, Mr. Victor, you can proceed and ask your questions. What question be about your wait me about? Wow, I don't know. Collins say I didn't tell Yankupon say Hong Kong. Yes, so I make a set ya on Kong, Yamis on Fancho. I was out here say a reemrimu, dear, a reemrimu yana dear, a on Kong, and ye yes, and ye Yankupon. Now on Kong now, on Kong now, I can't say uko suwa chireno ama wajewo no uko didi na tem ana akosori etia nebede no wajewo what you say ete say wasori etia nyame nipa nyame nsa wono so nyame nsa na wono so na nkunkuru tumi na wono so ntu kasa etia nyame nipa na automatically ete say de wasori etia nyame ntu ubede no wanye oje ade ewo mu no ntu oni na mu na ese u ana ja ato atwere nso boa. Esther, could you please, what's the significance of the plant on your table? Oh, Esther, we a sikadia, would you shady dean? We a sikadia. Shady dean, would you share flower the dean? The shady dean. Me, Adibia, yes, sikadia, and a bear who here may Opatafuo. We opa shady dean who diacro, opa crack capture, never could check it. Okay. Thank you very much, Abigail. Oh, for sure, Jennifer, the biggest. OPATAFUOR, the biggest. Nyankupo to me at that. Yes, who question me a fabra and try to adjourn 18 sanity. Say, yes, with Yasin or church near maybe. And a near mano, Yamia Daroma, Roman for a year free Bible, no more day.
omo a omo adwene ne omo enumere sema ewura Bible no ma to amamo enti momfa ne saa mde munje Awurade ni wate na momfa ne saa na nyame be nambe nyame be yes, question Fabra. Question Fabra. Yeah. Okay. Yes, question. You can bring your question. I'll be very great to respond to you. Okay. Ready, Yagopo. Yes, the bro. Nana J Senior, he says, Papa, please. Why would God choose someone for an assignment and the people he choose him for will cause the man's downfall, and God will punish the one him at the expense of the people? My two question I see. I be also what I say and say in this world, say opesa woni Nyankopon nante a say opesa woni Nyankopon nante a onipa bia ni ho asase we so ka asem atie apart from tumi a odi nachi de me opatafuo minimu ne say Onyankopon ni tumi ni nim nyansa ene eye arehosam bebrebe say miankasa me nuanom asofuo bi omu behave in such a way say what na say na obusa ho say enti sofo we sabi adwene ni nyansa edanitrim o say obitimi ya ade bi no aka say enti nyame we wo sofo pa sam krofo na oma backslide na oma kwagigi tumidie bi di ye nyame adwuma no omo wo. Sometimes they try to misbehave. Now, yes, so by so doing, it helps you people to realize the good ones from the bad ones. Nemo Nyankopon de so person woni Nyankopon nante a. Hunu se Nyankopon oye honhom. Tienie Nyankopon oye honhom. Na enam se oye honhom ni nti no. Emoja ni nimu. Tienie o. Enam se Nyankopon ye honhom nti no. Emoja eninimu na adie bia moja eninimu bia so no on Philippines de ma ye Philippines eye moja woni pam eni nti so Nyankopon ye wade a on Philippines o na mmom se opese woni nyame nante a hunu se oye tumi
tumi bia so ade a tumi value ewa abrabom tienie ade a tumi bia value abrabom eye obedience genti a me nye se na meti o ma me nka me story kakra nkyerɛ me odifo opatafo enye se na meti o me ye obi a na me ye extremely stubborn guy na me stubbornness na me ye no me mfa se me de akonom nsa na me de koye maasa na dabi me stubbornness na me ye no na me de challenge authority and power me cast authority a enye se aban bi ana se amanyo sembi dabi na me de no me obi a na me per research me sua de enti me ne mayon kofa with nyankopon enye easy I have literally wrestled with the power of God before answer me kasa me boso unim de ntia me ni nyankopon tumi adi asie pen enye se me mpenya me tumi o but abro nyankopon de osoro ensafoa odi David fie safoa gu me nsam na o ka kire me se asase su me tupunu mu obi antimi mie na me bie so obi antimi ntumu no na me doubt nyame ni essence enti me challenge nyankopon tumi me challenge nyame tumi me didi nyame atempen me ka no kra kiro me de me lifestyle bi ye bibi ketua bi a kiro no ate ase me didi nyame atempen ma didi nyankopon tumi me didi na tempen me nyankopon som na me som no enye Pentecost som enye Assemblies of God som me som na me som no eye practical ena me nyankopon timi nka nkere me opatafoɔ sɛ adentina David mo Abraham mo Solomon mo Noah mo omudi omuhu abofoɔ omuhu nyankopon tumi na me de aduru me so na me som nyame a na me di nachi a awurade bɛka kyerɛ me sɛ me de me hu no eye gia na wɔsɛ me gidi saa asɛm wei o ka kyerɛ me a me mente ase ene awurade fa we na nka me so me mfa me we because to me a me hu de me ntimi ndi wachi etimi me ni nyankopon ayonkofa no ene ya setena no ankoye bibi se daye o enye daye all the dimensions ni nyina nyankopon pese oni me di nkoma o de ho ahode ama me enti first no na me extremely stubborn nyankopon ka asem a metimi yi ano bi o timi suma owemfo se o meka asem kire me o ka me mfi I quite remember me kodam room me kodam room 20 no it was 14 days me kodam room 14 days na me ye fasting enti me ba fie na nyankopon suma me osuma owemfo se o meka nkire me se me nkoye ade bi a unuma se ma meka kire no meka kire se enti mabre na urade ohu ana masa me de mintimi nko that thing alone unim de urade ka kire me urade anka hwe ena o ka kire owemfo ne se on ka kire me on se me opatafoɔ no me ye obi a me nsurade me nsuro bibia enti age se wo ye bibi e prove ma me hu se ampa ade no se na tie eyesa wo ye me dai me nji wundi da sa na me suban tie enti Yankopon ka kire owemfo ne se on ka kire me se mi nhia no wo baabi like bush bi mi duru a me mfre no obeba na owo enhira bi ne akyede bi di ma me awu se tete ho no se Onyankopon ebe hira odiifo bi a na o ma ne hia no e wo bush unim de ntia me kire omu now Abraham hia urade wo bush wa me bompa ye na urade honhom sane ye no
Sada me Jimmy ho pa. The way a tender feel so strike assassin a bomb from the way a peja be she ho. Na ya arrest me. Ni die Nyankopon to me ye me no. Me ana me su ni so say. Because now I say I say no, Nyankopon said and tell me. Mafia movement bia I say wa krokrom intino ma be familiar with the spirit of God. Inti Nyankopon ka asem kra metimi tubu. Me kiro mi su ban, me kiro mi su. Komu ye dum light no. Komu ye dum light no. Network ni e kama ma mente onka why? Network na e kama ma mente onka. Mentuaso and mintwaso. Yes, mo mente onka. Okay. Metuaso yo mate metuaso. Enu titie ni ye me kire wade. Me yo bia na untimi intimidate me. Opatafuo me yo bia abosom. Me yo bia abosom kura ntimi ngira manim. Tama na Nyankopon kura mfa tumi maame no. Na bosom kura untimi ngira manim na me nsuru ade. So what ase. Eti abra nyame ahoden ba me so no. Na meni ahonhoma kese ne nam enti omuka asem bi wo ha eya mental value me kire wade yi me experiences am me for the past 20 years ni me kire my experiences now enti it got to a point the way na me ni nyame city na me like nyame ka 1 me ka 10 I say na Moses suban ni bi wo me mu na me ye very curious about the things of God. Eti me lifestyle na kwa ete say Awurade eye den na we yi say na me obi a me ho ahomete pa me ho ahomete na saa nioma we nyina na me yeye no eboa me ma me behunu say saa die ntia enipa bebre entimi Nyankopon nante no saa Jacob tumfo ni suban yesi me kai emre bi na Awurade ka kire me say woman bi ne ho kire ne pa tienio on say now I was literally a novice, a proselyte, because aduma chedie yedi 2 minimum na mi swakra kiti entina adwene no enhyada nyete say enne I can't remember say mrebi Nyankopon ka say woman bi ne ho kire no enti memfa sika kakra bi a mewo ho bia no memfa nkoma woman no na ho kire na da no so no like ontimi nya sunwie na also enjoy life misumi nim say me ho kire me miniska ave Nyankopon ka kire me a tamu obofo no be ka kire me a enukwana mo kokko ase me gina kokko ase sa mu say emframa efa anya spiritual physical emframa efa sa mu yan say cram race biato na voice free we ni my na me hwe me gina odin na voice ne kasa say me nko ha woman bi ha say say eye seed na Nyankopon pe for the boy free me nsem dia ya ade ama me ena me so me ka kire we mfon say onko kan kire Nyankopon say hwe na me kakra wa aka me mfa nkoma woman no na me de ma na me de na me di sa ade we de mintimi ye masa kokoko eti I literally disrespected the angel man feel kra eti mi nyo obi a obetimi ahunahuna mi o man who powers different eti say angel no free ho no wanko
and or call me papa me papa or me ho me papa say or dem sa ohun yan say e han bi ato dem ho na voice free mu ba say onka sankyere me na me obi a me koko me a quick tempered person onka sankyere me like on try say or best some because me obi a mani so hye pa ene kra madwo no ene madwo kra no obi a madwo no so on the way am sitie sa na tie enti eduru mre bi na me disrespect nyame a otimi di warning e koma me papa na me papa aba say e de na me ya ahohom no say abeka kire ni say na ma kire mu akire me papa na me papa akire me say eye say na ma ye I can't remember maybe was in ni baby emoji etu no me nko awrade se me nko na me nko bom paye ma no na awrade se me nko me so am ni sika me de be fa lorry fe na nyankopon ha me sa ko eno man fi no enti one day me si kwan so say me kwa afuom na me kwa kotu ba yere na ma ba ba no adi na me duru ensuo bi ya friend nchenchem utwa empampuro ho afa mi duru ho no empampuro ni ye chi the way amframa ne fa no na me so ma mi ngina ho kakra na me hwa ade no hese empampuro na age pa te se de obi atutuo no pa na afa owemfo firimu apie sei no ka kire me say adenti na mati nyankopon anu asem so atua abro o mo se menko na menko sa obi yare adenti na mbese meko ana me so me ka kire nsa on kan kire urade se so o se urade se onim ade nyina na adenti na me ho kire me miniska oso se menko ba bia nipa ne wono so no meye den na makọ because ekwan waje so fa ka me kire the way am suban city enti ma challenge nyankopon to me pen ama nyankopon so edi ni tumi akyere me yie enti na me nsuro obi a no se obi ti Ghana asase we mu na wo ye sofo no ofiri nyame a men kasenti ane da because meaning what it takes for you to get the power of God. Now it got to a point mini nyankopon nante ene me be hu say se obetimi ni nyankopon nante akwa awie ya adi se wo ye sutie e de ma Awurade ka se da ha wo de emusa no question da ho wo ye nyansafo wo ye nimdifo wo ne nimdie nti a o ka kire wo se da ha o ka se da ha no wada sorry na wa sorry sa ena me be hu nyankopon se de usitie sa enye sa de a untimi ni nyame nante because ensem ni bi wo ha nyankopon ka kire wa o be doubt because obi a me miniska o si mi nkokuro bi su nkobon pa me dem anya sika me dem anya keska de afaka akọ na ye dey ene manya keska e de afaka akọ it doesn't make sense nenso so no se de na nya me pese o kire de say o ye sutie de mana be bi odu beduru no enipa ntimi mfa wunduru me ye stubborn me ye extremely stubborn but me stubbornness no me mfa nye say me she we base me she say da bi me ditumi ma hutumi da ma hunu powers da intimi ye mfa bosom ye mfa eniyama ehunahuna me what the person chiro enti nyankopon tumi no saa nete na Jacob tumfuo no ne nante no ne ho ahomete pa na de ma ne ho eye ahomete ne se onyankopon ye honhom ena ye nipa enti debian there's some kind of conflict between the flesh and the spirit. What you say? There's some kind of conflict between the flesh and the spirit. Mishe nyankopon adwuma ase no omo amase wo mo no minti minkai adinti ana me ye quick tempered me ye quick tempered
Say oye ma de me catch you say me mpe jai no wen jai a na me de agye me de gye so a untimi nya wo hwe until say lately Mia Jacob Tumfo frame o catch me say mami hanipa minja nipa life man ena mama sachira o masachira se me hanipa bi nti wo ya ade a me de mani hwe pa me nkasa mitimi bu mani gu so ase ade a wo ye ni me hu nenso oboa mahuna tra akoduru pempen so a first no na me ye eja first no sorry first na me ye leader first na me ye leader but abra Jacob Tumfo ye meja no say me say nipa bie wo ya behwe udin me nkasa se me ba wo so say me be say wa ne wakọ extreme a me tolerate bi sanity me wo mo a me kasa ma eja efiri soro be hye wo mo life me ntwantro da me ntwantro da me gina mo anim kura twantro kire mo a urade kura ntua me ka anyama bi wo ha she say ma sachira ana madwo she say madwo pa madwo na well imagine say madwo mponi na ene me first no imagine I don't think minu ya sa obetimi ni nyame anante a de obi there was a time bi na me ka asem bi kire Ose Kofi a na oka asem boa tam Ose Kofi ba me nchen foforo na me tete no one day na me say no ma me fa no call rems na me mfre eja no na eja na amra na wontie me ma bakosem abra wotena ase na me frɛ tumi ma me bae na tumi hya ase se o ka me story e dia kire Ose Kofi no oyedin tumi ne ka kire ne se nipa na one ne nam no ne sasu ni asase ne so oya ne bone a eyewa wasem o de chewa o so de be chewa amfa nche so a be dane nkonua de abeto so kopim wiase awie Erade eka ya kire ne se enye se na metie o na ono awurade wa bre me ho pa because na me obi a na me stubborn itimi bibia ne ho a wonyame mu a obi si wo ya menim na nyankopon so ehye da bie na henie mu maame awurade bie na henie mu de maame odifo opatafo intimi nim nyankopon tumi se die sitie eni nyankopon adom se die sitie na hunu tumi pen enti I'm not the type that you can intimidate. Just get that once and for all. Sana system on it here. And do beso ni nyame nante a hwe wano yie. Ne make sure say de bia no you wait for the voice of God before you take any action. Say utu anamo bia busa awurade ansa na watu. Enya wan kasa wani so nyansafo na esa obetutu onai na wakoto amnam na no saa no se nyankopon do obeba be you but obem wa bre na bia ko ani ansa na wa be you saa na nyame sutie nti madawroma saa na tie na ji o say so please papa is it because of the difference in feelings of the flesh and the spirit that is why Jesus is interceding for us? Yes your dimensions bi wo ha me opatafo your dimensions bi wo ha say me enter emoja and flow through me and intimi nim mi hu nipa mobo on the person chiro and what dimensions be also a wo mu a
onipa ye wade a eye omobo saa na nyankopon tumi tie saa na nyankopon tumi tie temi obi a mahu nyame tumi pen. I was very stubborn. Oh. I was very, very, very stubborn, extremely stubborn, a stubborn guy. Me, a stubborn guy. Mitimi ko nyankopon anim. Mitimi ko bom pa ye fire nyankopon. Na maka kire urade se. Onji ni tumi me adwuma no kora me nye biem. Me kopem abrabo bi abo. Mitimi yes ade. Those days mitimi bomb pa ka kire urade se jiw tumi me adwuma no mitimi nye biem ade. Awu de beza mi kiro. Understand it. Oh yes, maka several times. Maka mitimi kachire urade say due to me. Mimpe masa minkasa mi petumi. Menya oh na what I have done in Christ no. Say eye busum bi nanka. Ofa me se komfo na me yes ade nanka. Anka busum ni bekumi. Anka busum ni bekumi. De me ma ye no. Se eye busum bi nanka e fa me se komfo na me yes ade nanka busum ni bekumi. But enam say urade no ona wonim say awieye mremu na enye easy. Enye easy sa. Me mitimi kwa urade ho me say urade jiwtumi mempe. Fa wade masa me kom baby. Me maka sansem we oh maka sansem we sa maka de akire urade several times. Mitimi ka kire urade. Ebi 3 days ago 3 days ago anopa bes enano enra ne nekra na me ka kire Mr. Osei anopa bes 9 no be 8 something to 9 na me dahwa na urade bie mani na me hwese owenfo because owenfo are angel but oye angels na omode a cloud mununkum na ye ni bia me hwese miensa wo ha no no ankasa di fifi panyini no oba me chensa na obo ma beti 3 times say ya usa which means ombe shawodi said yesu bo say me kire on say me I have done worse things na it got to a point me tiase because me de me di ye urade no enipa bebre ba me nche no omdi bi ye especially Osekofi onso Osekofi no onye Kristo ni do say oje urade di but na onye obi a onim nyame tumi ni nyame ahoden sa enti ono so oba me nche ne sa no onso nani su kra sa eda me nya abotre sa kakra sana mi timi ede na dru de madru enti se me ka bibi kire wa sister gidi say ya bosom a ana me Johnny court bia anka me kura no ya won say bi o a mintimi Johnny court unim de ntia mintimi Johnny court no mintimi Johnny court because the powers I have seen and experienced, I see all these occultic societies as lesser beings. Sana mi huom so omusa dimensions amewura any powerful entities amehuom no onim abosom a ensuo tumi a ma challenge wo ensuo tumi ye free tumi akese e bi free epom e ma ni pie life enye se spiritual enti me ma ye bi pa me kan kra chiro ayebi ti me ka chiro say be DJ of tumfu achi a menim de meka pa ade ase
nti ye ne de nyame tumi ho nyame tumi ho na me stubborn pa me kan kra chiro me nye obi a obetimi agina manim me na nyankopɔn timi ka kyerɛ me sɛ me mmɔ mpa yɛ ma obi ba me timi ka kyerɛ sɛ me mmɔ on sɛ ɛyɛ na me di eno aya me ka sɛ eno Jacob tumfuo ne sɛ me ma wakwankyerɛ ba me mfi sa me su me first no nyankopɔn timi ka sɛ bɔ mpa yɛ ma obi me so ba ka kyerɛ sɛ me mmɔ timi ka kyerɛ sɛ me mmɔ but di nyinaa no awurade wɔ me ho abotrɛ me not less than 50 to 100 times and ma ka kyerɛ awurade sɛ ɔngye ne tumi I want to be free you to me because to me we are the man nti my tamfo bebrebe my tamfo amanipa pressure na ba me so no too much bitimi kɔ nyame ho sɛ you to me mpɛ to me enso so nyame behwɛ me din onkasa na mununkum na onamu esane ye ne sɛ wode egya so ne baare a na wono a wasa egya na sɛ tu kɔ ewiem ne kɔ na mia matena baabi a me frɛ awurade honhom no na makasa kasa saa me kasa saa na mia mabafie ma ye ne several times but me awurade onfii me so ofii me a kama janya me adwuma da nka mu hu me kura bi saa na me life start here enti eya fa hye otirim Nana Jesus, please, Papa, can you explain to us why is it that we are in the era where the Holy Spirit, but we are made to understand that we should pray through Jesus Christ? Your indulgence, please. Okay. The Etienne say, the Etienne say, on konkono wo hodie. Na emom no obi anu ha watua boade apart from oba no pe ena madi nkan kyerɛ mu di akyerɛ mo sɛ nyankopɔn ɔpo nipa ɛne ɔto nipa asaram ɛno nti ɛma enipa ekokodi ɛyɛ queen of heaven sa nti na enipa yɛ queen of heaven dia ansa na later on nyankopɔn ɛbɛgye onipa to understand certain things. Though the Holy Spirit is there, but you must get an intermediary. Bia obejina mu di ama ono no Kristo. Ninti sanity. Anko po to me o to her. Ebenezer Dunya, yes. Me nya bete o. Enunti tamwa me sha se say me ba lamplight me sha se me pie na me kasa wo social media na asofo bi ye omo se on bebre ma se na me sere wo omo adintia because asofo na am wo Ghana no ma we mu nyina nimu ma hoden na me hwe dimensions a me wa na enipa ho ye me sere because untimi nyina mani me sore wo so a ministry nyina begu mo pa o de opa nya ministry 100 branches 50 branches me sore wo so say crab na nya de ma no kase wo me ye wo say ya wo ye den ministry begu sana mete enti sofo bia onim fom na okura tumi se efiri nyame se enfiri nyame bia no
or you're extremely careful. Or you're extremely careful. I will make OPATAFUOR. Comfort. What you say? Comfort. Our being with him from. You're careful. I will make OPATAFUOR. I'm telling you, me, I will not intimidate you. I can give you that free will. Travel to any length and breadth of the world and consult different deities. They will talk to you about me. Sanity. Because say a bremas in a year. Na me is stubborn. Me is stubborn ankasa. Me is stubborn. Me is stubborn ankasa. Me is stubborn. Ye kasi will be our yes stubborn. Me. Nyankupo to be mama gift. Utimi mama gift. Na masa the gift na kobano. Maka chance gift to edi mempe. Why you be that? Me ne nyankupo to be mama gift. Na masa the kobano. Me se mempe. Na me due mu anu makohu de mempe na masa akoka chance me pewe. Na watam de ama me jiko. Hey, who need me life? Who say me life to? Hey. And then my sister, and then my sister. And then my sister, and then my sister, OPATAFUOR, and then me Joe. Oh, dear me, dear me. Oh, never be outside. Never be out. We naive. You don't know. Stephen Nador, he says, now get you a little bit better, Papa. Okay. Me, my own father, to a point where my father just challenged me, just like that. My own father who gave birth to me. One day I'll bring him out for my father to speak to some of you people. I'll get some people to go and interview him. My own father to challenge my own authority. And I made him crippled. This is something, it never happened so. My own father challenged me and I used the power that has been bestowed upon me to cripple him. Me and my papa crash original many. Me cripple no 3 days. Osu sa me hwe ni din na me ameje no. Me ntimi me mabusua mu no. O ntimi kura ma me nchen. Ade se me bie gate ma. My own father, my own brother, blood brother, not enchen, my own blood brother. They will dimechi or challenge me keke. Me say no. And then my sister, and then my fa Yesu. And then go Pentecost. And my Yesu, yes, mama ready. And until now, yes, I know. Yeah. And then my sister, me hwe mu bia, me timi hwe mu din, me se mu boa mu nim nya me tumi se de sitie. I have changed. And then my sister OPATAFUOR is same Pentecost. And then my sister obi misbehave a me timi hwe ni din, me say hey. Me solo so a obesu ma ense sa atam no na menje wo ye hwe a menje na adam me jai Church of Pentecost no. Margaret Oziseche, thank you very much. Adam me jai Pentecost no djuma me dimu no na say me ko Pentecost nti me jai. Oh my goodness.
Oh yes, a champ Yasante, Papa. Please don't change too much. Sometimes the stubbornness is necessary. Yes, she say me hanipa. Oh yeah, ahokyere kitwa bi na me de to so. No me timitri ni ba ko say ya. Na ma bodi agusu na bia 5 years. Wasresre this no 5 years pe. 5 years ni dura ahokyere ni be ye free so. She say obi misbehave a ahokyere na me de atwe so ana say me strike wa wo yare na okakrawa na wa pagu ho no wo de call hospital a na sika ne san na me amagyae majao sana se say me yes se say me first na na mani so we dabi hey okay go and ask my father. My father will tell you about me. Go and ask about me from my own blood brother, my own siblings. They will tell you about me, how I am. I have changed because of you people. I have changed. I have changed. This time around, me di uhiane punish. Uhiane mi woma hodo 5. Woma hodo 5. Me am hwehwemu anu mayi ba ko bi di amount. Ebu oso a me hwe de otie na bia na we naive ena na wo de kasa. Nti me ma unya 500 abro so $1,000, £1,000. Me man ntra sa. That is me. They are you think and then my sister my sister Connie my sister and kwamboni ni a wo ye ninti abam so my sister. Yes, Harry Glover na ebe kakra yeah, my sister. Yes, Reverend Tinedu. Me, let me tell you, Nyankopon ema me adom ehira me to the extent say odifo opatafuo me se obi penya me ho bibia enipa no ombreo me kire wade ye won krofo bia omukra de na nka omunka ho nenso metimi am waka ho ami kire wade sa gift no tieni o sa gift no enipa miensa pe ena ye Nyankopon de bi ma wo oma Moses bi awurade ka kire Moses say frenum ba Joshua na fa wani mo nyam ni bi to no so adenti na Nyankopon ama Joshua tumi unim say tumi odi ama Moses no Moses na nkasa betimi aye asofo wa asase wesu Moses efre Korah Datan ni Abiram en wo ye omo difo Yesu Kristo en monyamura ofre Peter abra na oye fisherman en wo de tumi ni bi ma no tienio ofre Peter abra na oye fisherman o man powers na nipa do say no mo sa gift nipa do say me oye kohwisani oye gamomofo onom jot oye die metimi afre wo sei edi nyame tumi asiw mu nyame tumi siw mu a jot no onum biem efiri hokon otene won say a miracle obedi akiri nipa do say no mo sa gift me bizarre. Huh? You people are very fortunate to have witnessed this dispensation. Why? Because we still have the sons of God who walked here on earth among the daughters of men. You don't have it.
I can make and unmake you. I am real. I will not lie to you. That is why I am so relaxed. Sanity. Chinyo bi wo ha bro. Eya menji ho achinyi. Enji ho achinyi bebre na enyo bi wo ha enim na munim. Enim na munim. Sanity. Sanity onyame tumi so. Onyankopon ni tumi ni na henie so. Nanim onyame ye kesese. Nanim ni na chi tumi bia ni ho. Ema obia na da se tumi bi wa asase so a ososene no Yahua tumi ahonhom afoforo no kora suro no eti fa enidie eni obuo esum Jacob tumfo me anka me pentokwa pa but say masachra na Pentecost na me koninti say masachra na eya entokwa no mempe mo ensoliman tokwa because ensoliman mo nya din eya me pe asofo na omu ginagina platforms akese no asofo omu ginagina platforms akese no so omu na ya na me pe omu ntokwa na we mo de mu ni hwe mo de mu susa nti mo ka me kora me mfi mo de se mo mahuma no aduru e kom na me na dem some say mo ye stubborn and he say minia majai a champion scientist say me kwa sorry why masachira afa Yesu God bless you all. Nyambeye mama bamumu Reverend Adakwa Nyamisrao and you Mr. Harry Glover he say me call Pentecost say kwesi ade be na me kwama Pentecost for abomasu na se Pentecost wo mo ontale bi wo na omamam bi na eja what you say inti masachira abrochirefo enkranfo say masachira oh my goodness. Then Papa, God treats his called ones different in terms of their characters. Because if I look at what you did to God and what Moses did, but he didn't allow him to the promised land. Yes, I have done a lot too. I will never come to you people and lie to you. I would never. I have done a lot. I have done a lot. I have done a lot. I have tried the power of God. I have tested God. Said ye Gideon, a catcher would have said, say I'm passer, oh, hona wa, what they now know afremia, mensuon toha, nin suato, a yam passer, say a yon afremia, a mensuon mahawo, ne a wawono. My ye bisa several times. May my ye bisa several times. Tieni. Intime. My ye nyankopon bebrebe. Oh yes. Stephen Addo, he says, Papa, I really love you because you prove the calling of God upon you to your family. I'm telling you, me say, go and ask my own father. He will tell you. My own brother. Uhu miniana. Menini mi no uhu difference. Right? Minia odimage. Elbusan. Eno kura no omo pa me chew.
ansa na me yi saa de na firi ne so na de kode a be de to no so no me ka kire okra no ube I say ube hwe me sam star nenso so abra me boto me yam a me yi saa no me ni firi ne so no it take 5 years 5 years na wakoma to me yam a me je chawpa no ansa na omo de ne ba mani ma me yi saa de no nti me you can't joke with me. You can't joke. Don't try. So I'm alive to you. 5 years. So I'm my life to you. You know where you are. Okay. Reverend Tinity says, I testify to that. That of Yabruni. Yes. Some people have me you be my brepa pain. Since day one, my life has always been me and the creator and the outsiders. Me you be anya me papa net anya me papa me mama net na it's not easy. I have really seen life. I've really tested the power of God. Sana misubantie. Mene onyankopon ahohom a eye abofo akopen. Mene nyankopon ahohom akopen. Min twantro mfa nkyere wo da. Because I say, imagine Obia me work class. It's not even class 1, because the year 99 to 2000 and I'm a bear Kumasi. So somewhere 96, 97, 98. Na miana me tuya me school fees. Miana me tuya those days busa say na me di say. Miana me tuya me school fees. I was very kete. What do you say? Enti me kase ma hu wiase a mbeye te say ase yayi mama ba ana dada baby a me ti baby na mafa Bible say me you be a me be we me free class 3 and I'm called class 6 straight. Class 4, class 5, nothing. Man call class 4, man call class 5. Class 3 to class 6, third term. Man call class 6, first term, man call second term. Me call class 6, third term. Me free third term, me try exams and me penetrating ra. Hey Jesus. Right. Enti me hu Nyankopon sada. Said na hu odin sitie. Nyankopon do me pa ye. Nyankopon do me. Me nyame do me ye. Ena de me ye nyina bra me bra wo wiase nyina ma nko wiase ankoye basabasa. Me stubborn pa but enye sa basabasa ye ni bia mani so hye extremely mani so hye pa easy. Eti mahunu wiase ma brei ma tena enkrofo nchen me babia metna bia na metimi aka kire o se kwa hase okwa akobusa mase omo be ka kire I know, right? Mahunya me to me pain. Mahunya me to me o. Mahunya me to me pain. Do. Aaron Boati, I say, prophet, please. If I do what you did, will I die? Do you have the heart that I have? That is the question. Hey,
Me, Mami can say minchro. Somewhere 94 to 95. Me chrewa de na enkwala abone semi ya me papa kuma de bicycle. Me papa kuma me papa mo side me papa kuma story we amoase story. And or the bicycle be see ho. Enti I say enkomodi die mu na o two bike no or ko on kan kire me say ana me hwiriye ena me ko tena bicycle no to ena me nan e ko share bicycle spokes ni ena chain no e lock me nan ena on sa dade na ye zigzag no ye say ayi ni se no ena e twa me nan say efiri ho. Those days we are once Salvation Hospital na broni bi na ewo ho na me sorry a me I was say me kwana me komia me kuro ewo sa hospital ho sa time na me papa eni ho me obi eni ho me na me sorry a me nan no ayete say eni ho ye twa ete say de ye twa no nti broni no ana o hwe me ekuro na muda sa time na me papa eni ho okọ ayi o seshi eno abeto me atwene wi amoase me na so ma bresa me amu se ma breye because me na no afi na pro me na no na pro. And one day me wo ha na me papa free seshi no obae na me papa ye nti me ko hospital anopa na me ko mi akuro na mi ntimi nante afemi me papa no hwe me say ya no osu e na odi me share akire na odi me call hospital ho oduru ho abroni ni ba ya na broni ni hwe na so ka kire nse nti wona ne ba o se obona so say do say na mama na ebresan ne nine no apro wie gisi ye twato twere. I'm telling you, you don't know what it takes. You don't know what it takes when we are intimate. Ghana so far, I say munyini yo, munyini, cause o provoke me a. Mema sasia bie na numa meno. Unim wias na jai. Ye ti asasi so ye wi a ye beko. Said ye ri am call ye no. Said ye Mose mu call ye beko. Na ma nyasisi ade. Nye easy. Eti enkrata na tienie enkrata omo ye sensan na so omo de me ba Kumase G na ombe no mu twa me nan no enti omo ye bibia wi ade chi ye na omo ye papers na afi me papa transfer dia ba Kumase abi twa me nan no ka na ye timu no e be say odi free wi amoasi tu abipua entem say enti omugina ho mo ye na me de meti ho se me clutch something like that meti ho no sa na man bi bae oni omuse woni me papa didi nkomo sa na o ka kire papa say on farming coffee back on farming coffee on hwe ye no amaye ntwa me nan on farming ko na de osoma me de me bae no aba be sa na yare asa agro anadwo me wonu ma hwese man bi nice man obaya adena ye say bam no de robi me nan so sa afi me nan na apro na e bon 3 days na pampa na yi film na me nan e honum no e wo ho ko twa no wo ntinye say
azan bi ene enturo bi na meka na kasi na saba back hwɛ me nsa wei ahu me nsa wei ahu wei ɔnsɛ difference wo hwɛ me nsa wei na hwɛ wei ɔnsɛ difference wo saa me nsa wei na me so ketekete a no kg1 ɛna me papa firi afuo mu aba tie ni ye me papa efiri afuo mu aba na ɔde ahwedeɛ aba ɛna ɔmo sensene ahwedeɛ no enti me deɛ me papa o ɔn sɛ ahwedeɛ ya a ɔmo twa ɛpɔ no ɔn sɛ owi ahwedeɛ a ekokosi ɛpɔ bi so na we na me papa atwa ahwedeɛ ne pɔ no edua entaabo da hɔ saa na ɔde ahwedeɛ no asi su na ɔsensene wi a na ɔde ato so no watwitwa me papa so sekan yɛ sekan bi a ɛnam tie nie ɛna me firi hin ɛna me de me nsa me kɔfa ahwedeɛ ne pɔ no sɛ ne ɔno so ama sekan no so dada ɛna me nsa wi pɛw etwa me ha etwa me ha sei ɛna te me nsa ne nyinaa to twene yɛ me nsa na ɛte no to twene yɛ ne mahu biem enti na me papa kora nim sɛ mɛyɛ nsasini enti one day me papa so ɔkɔ afuo mu saa ɔdɔ saa na man bi ɔhyɛ kyɛ wayɛ sɛ kuani na ɔbaa ne nkyɛn no ɔka sɛ ɔba no wapira me boa ɔba no tie ni yo ɔba no wapira me boa ɛna ɔse ani na ne nsa baako atwa me ka sɛ mi di akyerɛw ɛna maa ne ka kyerɛ nsɛ saa ne nsa na atwa no ɛyɛ ahyɛnso deɛ na ɛbɛba ɛbɛsa afu aba back asa agorɔ me nsa ni ɛmɔrɛ no na aba no etwa me ha nso asa afu aba back efiri hɔ no na mitimi de me nsa no yɛ miracle tie nie mitimi de me nsa no yɛ miracle enti one day me ne mia nkasa machiri ba yaw ɛna yɛ kɔ afuom ɛna me ne me maame ne me papa yɛ nyina yɛ kɔ afuom enti nkwala abɔne nsɛm instead of say yɛ bɛhwɛ so ne akɔ fie no tie nie instead of say yɛ bɛhwɛ so ne akɔ fie no ɛna me maame no ɛne me papa di kan wɔ fie enti yɛ ba no ɛne yɛ pai fa ɛyɛ man bi ɔyɛ kramoni na afuom ɛne yɛ se yɛ kɔ akɔhwehwɛ d-ball mo a matena akurase pɛ ne yɛfrɛ biribi sɛ d-ball enti yɛ se yɛ kɔhwehwɛ d-ball no yɛduru na d-ball ni bi wɔ aseɛ enti yɛnya wie no na yɛ se yɛkɔpɛ asomrɔgye na man bi atwa ensa fufuo abɛ wato abato hɔ a wapɔ na yɛse yɛkɔpɛ asomrɔgye enti yɛkɔɔyɛ na yɛkɔpɛ asomrɔgye no ɛna betwani no ebehu sɛ yɛgyina abɛ ne so na ensuo so atɔ kakra enti yɛdwane tie nie o yɛhu betwani no yɛdwane enti abra yɛdwane no ɛna me nua no slipo yɛ ɔpae no wanyɛ lucky ɛna ɛpa na de ne kɔɔ saa na nani left no ɛkɔ wo dua so mi machiri ba no nani ne kɔ wo dua so sei ɛwo dua so ama nani no ɛkaa mu ɛna mi tia mu na mi su ɛna m san kɔɔ mine na yɛkɔɔ na afuom sɛ yɛkɔfa ɛyɛ d-ball no nti maa ne baeɛ no na me nua no tie nie maa ne baeɛ na me nua no n'ani no na ɛhyɛ dua no so a ogyina hɔ dii ɛna mogya ɛpram no
ɛna ɔmo akura no ɛwɔ bepɔ so enti wotia mu a yɛn a yɛwɔ hɔ no yɛte ɛna wɔtia mu a na me papa teyɛ ansa na ɔmo saa baayɛ ɛna ɔmo kɔfa dɔn my chain na ɔmo spake na ɔmo de betwa adua no ɔmo twa adua na me nua no n'ani no ɛkaa so sei me nua n'ani kaa so sei nti yɛde no kɔ akɔntɔmmra hospital no na nsuo bi ba ɔmo sɛ n'ani no na abɔ me ka asɛm de akyerɛ you don't know life nti mumu bi wɔ hɔ a munnim me nti mu misbehave miama kyiri ɛnyɛ sɛ we ɛnyɛ obi ade o miama kyiri ba o de o hyia yɛ abroni a wo a wonim yɛ abroni bi abusa ne sɛ unua ne se mokɔ abɛso kɔpɛ ɛyɛ asomrodwe ɛma wani se ɛkɔka adua so ɛyɛ ampa ɛyɛ ahwɛ n'ani ase bo nsɛ mark bi da hɔ yɛkɔ akɔntɔmmra hospital no ɔmo antimi to ɔmo yɛ sɛ ɔmo mmɔ akyiri na ɔmo mfa yɛnyɛ dɛ ɛfa ne nkɔ hospital kɛseɛ nti ɔmo prepare wie ɔmo de no ɛba but ɔmo de ɔmo timi yi dua no but akasi yɛde no bɛkɔ hospital kɛseɛ nti ya prepare biribiara ɔmo de yɛ ba na nkɔmɔ abde aba tie nie nti yɛ kɔɔ fie no me nua ne da hɔ saa na me nsa wei na atwa no mehu sɛ ayɛ hyɛm te sɛ light ɛna mede kyerɛ me papa so wɔhwɛ ɛna mede kɔkaa me nua n'ani at once ne wanya ani te sɛ m'ani sei wei ɛnyɛ cook up story o when you see my brother go and it is there nti sɛ wotae steady a ɛyɛ a me se mede me nsa bonkum kyerɛ wo so na mekɛɛse wo a sɛ wate sɛ meka saa asɛm no a mu bi wɔ hɔ a mate sɛ meka saa asɛm no da meyɛ a me se mede me nsa bonkum kyerɛ wo so na mekɛɛse wo ɛno ano no ase kyerɛ no nti yɛka life a me papa wabrɛ yie meyɛ stubborn nti na nano mia me si fie mienu 6 bedroom each me se me di amano oda we mu ano obra onko da we mu me ye stubborn me ye street masa me hunya me tu mi pen so ana tie nti me die no me ye wesa dan wesa me ye bad west me ye that type nti na okasa me hewa nim din na masere no ma osumiti no you can't me kasa me hawa ma unya oje obi me hu nipa obetimi abegye say opatafoɔ me ba begye me kind of crash enti nioma bi o ha si say no I say mejai nioma bi o ha mejai se manyini mejai bata se metiri mu odin kitwe enye bebre at least me ye obe 5 years pen mejai masachira me papa you don't know life oh mumu bi oha munim life mumu bi oha muhu life that intimo ka say just like that you see my sister me ka say me sister na etro my sister bebre nioma bebre majai me abufuo bi a wo me
mibufu a first no mibufu a agye sɛ mihu si yɛde nipa hyɛ adaka mu first na mibufu a sɛ wo a woyɛ madeɛ no menkɛse wo ma wunwu ya me ho ntɔ me da but ni nyinaa magyae ni nyinaa magyae ni nyinaa because me realize him say me di agora said the name Moses a pie for Israel enipa 10,000 ewu no saa bi na me so meye ebeduru mre bi na tumi na yese fa bo enipa na afi enipa said o mo ho ahometi nti na de sey wo mo ndi ama magyae ni oma bebre na me da Awurade so ase sɛ wama magyae na mafa Yesu na me ne Awurade nam da sisi so me kɔ Pentecost ma yesumo yesuma ma Awurade ma yesu see masesa o magyae say omo aye me bone a me de omo ato pending a ahokyere kakra bi na agya me de atoto omo so 2029 na aso 2029 into 2029 me yi sa nkrofo ni nyina omo amane ne omo bra firi omo so na omo ade omo ho society he say this year they will be anya me rough this year nipa mienu bi and omo do omo report bra me say omo didi matem wo mu fie but no kra me nyanye wo mo na ese me ye ho adwuma but me nyanye but last year 2024 2023 2022 sa nkrofo ni nyina January 2029 and me yi obi an ko nu afiri ne so sanity etimbacho masesa Mr. Henry Global masesa masesa Pentecost Elder J so for paying Elder J right I am in concept wo de amuhia ya na mabusa on be kama asem de akere nti obi o ha o ya ade bi na wumfi na unim na adwene danitiri na adwene danitiri mu se untimi nya na hwie o nanso so na unim mu se o sore ne so a obeda ne saman nti ya no wa yedin na wo hwe no so on the assembly ti na ya adomu a china ebe hia wo Rhyme TV Maybe you're stubborn. You're stubborn. You're stubborn. You're stubborn. Me ba Kumasi. Me ba Kumasi the year 99. Eye panyini pa o Ghana ha. Ene ma ye be fa me ba Kumasi. Na one day meka ho asem a kire mo. Panyin kro na o ma ye be fa me e ba Kumasi no one day meka ho asem a kire mo. Na me ba no na ekuro bi da me nan. Unim kwankre fa so a ekuro ni be da me nan. Saa tam na me wo wi amo ase no. Na me kote pe e de mankrofo. So me kofro edua na mate pe ene anka. Nti oti boto baako a na o matua oka. Oti boto mienu a na o matua oka. Na woman no so no. Uduru wi amo ase a o say o hwehwe sister Hawa. Oye Pentecost ni woman ni ye Pentecost ni. Ona me ne try pa obeka ma asama kiro
na one day na ensu ato ene ye call ankate nti mate bo anka bottle 3 na mepe bottle 6 na anka ni ho na mkote pe nti me koforo pedua no se pe no soso no pedua eni ahoden saa ena mate pe na o na pe ni bi bo eduana no na me koho ene pan me nti pedua ne pan me no ena me firi soro saa na me nan no ebe wo abe papa ebe wo papa so sei ene pie akire sei enye izo enye izi nti nneɛma bi wɔ hɔ a me mfa ma asɛm nsie me ka kyerɛ wo nneɛma bi wɔ hɔ a me mfa ma asɛm nsie ɛyɛ a me ka kyerɛ nipa nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena saa ayi photo no ɛne sɛ me de akyerɛ mo me yi saa photo no na me de akyerɛ mo na mahu adekodeɛ a me pa akyerɛ no nti nyame nhyira wo nyame nhyira mo nyinaa na nyame nka mo ho nyame nka mo ho awurade ma deɛ mu yɛ biara nye nhyira na awurade ma ne nsi mu yie awurade nkae mo yɛfuru mu aba na me yɛ adom a ɛkyena yɛbɛhyia wɔ Rhyme TV nyame nka mo ho bye bye my goodness